Ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada ne yɛtra ase. Anokwasɛm ne sɛ, sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa, anaasɛ nnundoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukuru na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wokɔ a, yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwɔ mu biara ne ayɛ ne adi ama wo ɛsiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya ado mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɔde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wo agudeɛ bi wɔ wo fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi, wosom no yie. Na wosom no yie na wohu sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwɛ nsa nom, oh, woboa. Ɔnom nsuo koraa na ɔwɔ ɔboro dea. India doctor se, mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara. Bra India Doctor Asoeɛ wɔ Kumase Ahema Kɔkɔben akyi. Ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛdammɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi mfeɛ bebree. Moayaayaayaya sei kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wode nea abayifoɔ de yɛ biara no ɛma no ɛnhaa ho. Nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpia wo India Spiritual Doctor Asoeɛ ɛwɔ Kumase Ahema Kɔkɔben 18. Yɛwɔ Do Aisha say love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛrima na ɛte hɔ, na wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ayɛ nea ɔsɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa nso wonyɛ ne saa, ɔno nso wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ, wo deɛ mɛma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw, mese, you do Aisha sei, bɛrima no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko ara. Love me alone. Come back to me Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa barima no tenaeɛ no wanya nhumu sɛ ah nka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a nka mepɛ. Wokɔ nante a anyɛ yie still woba India doctor nkyɛn a yɛbɛhwehwɛ mu nyinaa de ama wo. Yɛnhwɛ mu de ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma ɛbɛboa ne apɛ poma si bɛne de ama wo na wo nsa atumi aka wo yere anaasɛ wo nsa atumi aka wo kunu ma wɔatena ase asomdwie. Barima a ɔbarima awu ɛnyɛ adwuma. Sɛbe kote krawa wotumi di nanso ntumi nwu. Wokɔ nsa ne deɛn koraa deɛ ɔntumi nni. Pakyɛw India doctor ɛto ne nsa de afrɛ wo sɛ bɔ mmɔden a ne bra. Spiritual marriage nneɛma bebree da ɛso basaa basaa. Wowɔ ani yare wowɔ ani problem India doctor se fa bra bɛsoɛ. Ɛyɛ glaucoma ɛyɛ cataracts anaasɛ ɛyɛ ebia scar ɛna aba so onini so ayɛ wisiwisi. India doctor se ne number no ɛyɛ 0240 55 3682. Efie no anwummere nnɔnson kɔpem nnɔnwɔtwe biara, yɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu. Enti nea yɛka yi na wopɛ sɛ wunya adagye na wutie no yiye na yɛyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu na yɛkyerɛkyerɛ na yesua nneɛma na wopɛ bi ahu deɛ a, esiane sɛ yɛse sɛ wokɔto sɛ panin bi retu ne ba anaa ne nanafo a na watena ase afɔdi ato kotodwe. Ɛno nti efie no anwummere nnɔnson kɔpem anwummere nnɔnwɔtwe no a, ɛberɛ koro yɛbɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara wɔ Kumawu TV. Yɛbɛtena ase yɛ sunsum mpɛnsɛmpɛnsɛmu biara na ade. Ɛsan so ma obi biara afaaba ba wo na wohwɛ wo brɛ. Yoo anuanom adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te me nka yi bɛyɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ mpɛ bebree oh nnɛ mɛkɔ kyena mɛkɔ nnɛ mɛkɔ ɛnɛ kyena mɛkɔ ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu Wɔakɔgye suahunu ne ntetee na wɔabɛpue mu wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔbi, Eitim, redi dwumadie sononko de boa nnipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo ne sɛ, w'ahobanbɔsɛm nkɔ yie. Yɛka w'adwumasɛm, w'awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa de ama wo ma wonhu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nom aduro no wu a wo sɛ pɛ baabi na ɛfa. Ɛtuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, wode woakyinkyin, woanante na nneɛma ntumi nkɔ yie mma wo deɛ a, bra bɛpue mu wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔbi, Eitim. Ɛda a ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Pakyɛw pii tie ne tie me yie. Da biara meka, ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ɛɛ ankorɛ mmienu. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛnɛ hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛɛfa so. Wɔadwene sɛ ah abrabɔ deɛ meebɔ, m'adwuma sɛ meeyɛ ne yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Bɛɛma a mene ne te, ɔbaa a mene ne te, meesom no yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o sɛbi ɛnyɛ adɔ, ɔno ɔbaa mpo na ɛte. Ɛno nti India spiritual doctor ka kyerɛ wo sɛ mɛntena ase. Yɛtuu kwan kɔɔ India man mu no kɔgyee suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde reboa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, Ontumi nante aduru saa deɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ fam yɛse ɛyɛ nsuo bɛba ɛso ɛhwanhwan aborɔfo se autism mepakyɛ mu biaɛ deɛ ntee w'asɛm wonya sɛ fa bra bɛpim India spiritual doctor asoɛ ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18 ɛda ɛyɛ Yawada Efiada Memenda ɛna Kwasia ne ɛtra ase Anokwasɛm ne sɛ sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnnɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa, anaasɛ nnudoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukuru na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro, anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a, yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwom biara ne ayɛ ne adi ama wo. Esiane sɛ nnipa te ase a, nnipa nsɛe, anaasɛ nnipa wɔ hɔ nti na sɛdeɛ ɛso sɛdeɛ ɛnyɛ ado, mmoa wɔ hɔ. Na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɔde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nnipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ, ebia na wɔ agudeɛ bi wɔ wo fie, Wo maame anaasɛ wo wɔfa yi, wosom no yie. Na wosom no yie na wohu sɛ, ah, me ba yi, sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɛwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no soo sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde ma wo no, wantumi ne wo anhyia, ɛna ɔgyaa wo kɔeɛ. Ɛno nti da biara bɛda a wobɛsoma no abɛkyerɛ wo sɛ, agudeɛ hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudeɛ hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka a, deɛ nti a dɔkta reka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ, bra na yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a, yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a, wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie, na mmom adeɛ no ntumi, wɔntumi nhyira so. Wɔn program no ahyira so ama abusua no a, woba India Doctor wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben Eitima, Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma, yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ, adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a, gye sɛ woamfa anto hɔ. Akwadaa, wo ba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so. Wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sane sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se bra ebia na ɛnyɛ n'ani nyɛ ɔnwanwa na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ saa mmɔfra no a wɔyɛ ntunturuntu anaasɛ tintirinti no woka sɛ wɔmmɛ mmra India doctor nkyɛn wɔntumi mma na mmom deɛ deɛ hia ne sɛ n'ataare a ɔhyɛ a wɔnsieɛ fa ba bɛpiem Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛ so na biribiara ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ wɔfa asɛm wɔ mu sɛdeɛ meka no sɛ nsanom paa nsanom oh woboa. Ɔnom nsuo koraa na ɔboro dea. India doctor se menha wo ho, mɛmfa nkɔ kyinkyini, mɛmfa nkɔ nante baabiaa. Bra India doctor asoɛ wɔ Kumase Ahema Kɔkɔben akyi. Ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi mfeɛ bebree. Moayayayaya sei kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wode nea abayifoɔ de yɛ biaa no ɛma no ɛnha ho. Nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpiam India spiritual doctor asoɛ ɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Yo do Aisha say love me alone Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛɛma na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ɛne ɔsɛ obi ɔbaa nso wonyɛ ne saa, ɔnso wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ wodeɛ mɛma no nhaw. Yɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Awada, Fiada, Memenda ne Kwasiada na ɛdi dwuma. Mepaakyɛw mese yo do Aisha say bɛɛma no anaa ɔbaa no ɔbɛdɔ wo nko a, love me alone. Come back to me Ebia na ɔbaa no tenaeɛ anaa bɛrima no tenaeɛ no, wanya ne ho sɛ, ah, anka mesan nya me yere anaa mesan nya me kunu a, anka Abusua mepɛ. sɛdeɛ Wokɔnante a, meka yei. kyerɛ wo no, India spiritual doctor, Ahenema Kɔkɔben 18 mu, ɛhɔ na wɔwɔ. Na wohwɛ screen no so a, numbers no yɛ mmiɛnsa, fa mu baako biara fa to hɔ. Sɛdeɛ daa ne daa nyinaa woyɛ no no, yɛdi nkɔmmɔ wie a, na afei nkɔmmɔ bi wɔ hɔ bi a woafrɛ no, na afei woakyekyɛ mu de akyerɛ, na adeɛ kye nso a, woabɔ anan akɔ akɔpue mu wɔ Ahenemma Kɔkɔben mu, na afei ɔbɔ adeɛ afa ne so, tumi a ɔde ama no no, ɔno nso ahwɛ na watumi aboa wo pa ara. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda na Kwasiada anɔpa nnɔnson de kɔsi anwummerɛ nnɔnum na wakɔ akɔgye n'ahome. Abusua sɛ meka a yɛfrɛ me Baka Yoko me Nyankopɔn ne so India spiritual doctor wɔ fie ha. Ma menkɔ ne nkyɛn na menkɔma no akwaaba na afei yɛnni nkɔmmɔ. India me mo adwo me mo akwaaba. Yeah, me nua Na Kwadwo. ewiem bɔkɔɔ deɛ. Ate wohwɛ ne sɛ nsuo asi agu yi deɛ a, sɛ ɔbɔ adeɛ Still mu akora sɛ egu so, egu so. sɛ na sɛ ewia no si bɔɔ yɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa. Na Nyankopɔn ɔmtɛ mu ara baaba ɛnneɛma ɛkɔ yie. Okay. Tɛw, sɛdeɛ ayɛ nsuo si gugugu sei no, ɛyɛ a wo sɛdeɛ w'ani si hu adeɛ du akyiri, yɛ a na ɛka nsɛm bi anaa? Kwadwo, yɛmfa mfiri bosome no. Bosome wei no ɔho, wohu sɛ Nkramofoɔ deɛ kyima no rekɔ awieɛ. Bosome bi wɔ hɔ a ɔrekɔtɔ a, anaa ɔpie a, wate aseɛ, ɔpie ɛpo mu. Okay. Ɔkɔtɔ so ɔtumi tɔ po asase so. Ɔkɔtɔ so a na watɔ asase so. Okay. Ne nyinaa ɛwɔ meaning. Ɛwɔ meaning. Okay. Na saa so na nsuo nso wɔ meaning. San sɛ sɛ wohwɛ kyerɛwsɛm no a, ɔse. Time a Otumfoɔ Nyankopɔn bɔɔ asaase no, na nsu ahyɛ asaase yi so ma. Otumfoɔ Nyankopɔn nyansa nti, ohunuu sɛ nnipa dasani ne nsuo na ɛnam. Enti ara ɛnyɛ nwanwa sɛ ebinom tumi ka sɛ, Oo, Nyame yɛ nsuo, Nyame yɛ nsuo. Ɛnyɛ nwanwa. Kwadwo, sɛ nsuo yi tɔɔ yei, nnɔbae nyina ɛyɛ yie. Wonam koraa wohyɛ. Tumi da. Ampa. Obiara fiili. Nokwasɛm. Hwɛ nansi a nsuo, awiei bɔɔ kakra nsuo ntɔ yi. Yee na da bɛ na Nnipa nsuo dodoɔ bɛtɔ no reka oo. wiem ayɛ hye dɛ mu ɔhyenom ne adeade. Ama aduane mma. Yɛn mo a Ɔdomankoma Nyankopɔn abue yɛn ani yɛde nhaban yɛ adwuma yi, Nokwasɛm. wonnya haban no bi koraa mpo na woate. Wahu? Ayɛ nsɛm bebree nti nsuo no gu si a, ɛyɛ nhyira. Ɛyɛ nhyira. Ahaa, yɛse shower of blessing, wahu? Ampa, saa na yɛtaa ka no. Yes, nti ɛyɛ Mo. nhyira nko ara. Nokwasɛm. Mo, yɛda ase. Ah, abusua, time with India spiritual doctor. Ah, India, yɛnni nkɔmmɔ na ɔtwe twam no, Yɛdi nkɔmmɔ ma yɛhwɛ foreign angels, abɔfoɔ a ɛwɔ ɛyɛ amanɔne na afei yɛn nso abibi man mu adeɛ sɛdeɛ ɛsi teɛ. Na yɛ deɛ yɛyɛ deɛ yɛnim a wode ɛdɔ sukuu ma ne yɛka ho asɛm. Ɛna ɛyɛ nsantoɔ na ɛsɛ afei wura mu paa. Yɛn deɛ a yɛnim a wɔn wɔ yɛn asase yi so no, sɛ ɛbɛyɛ a onipa ɛbɛsi abɛn mu no ɛyɛ den anaa? Anaasɛ ɛnyɛ dene saa? Kwadwo deɛ tie nie. Sɛ wohwɛ ɛkwan a Otumfoɔ Nyankopɔn faa so de abɔfoɔ dom abibifoɔ no, ɛyɛ kwan bebree. Obi tumi kɔtɔ aboa na waku no na ɔnya tumi wɔ aboa no so. Ɛɛ, yɛn nananom abɔfoɔ ne yɛn mpanimfoɔ a na wɔkɔ ahayɔ tete no, obi rekɔ ahayɔ ɔtumi kɔ kɔhyia bɔfoɔ, ɔne no aba fie na wabɛboa no. Na nea enti a anka ne tete na ɛte saa ne sɛ, wɔhu sɛ asase no nna hɔ kwa. Kɔ so nka ne tete no, wohu sɛ na wɔn ne ɛmo huhu, tete nnua mu kwae mu ne adeade. Enti wontumi ntena hɔ adaa mmerɛ a wonni obi a ɔyɛ dɛ ɔtaa wɔn akyi wɔ sunsum mu. Sɛ nti a ɛte saa ne sɛ, Otumfoɔ Nyankopɔn ama yɛate ase sɛ ɔno ɔyɛ honhom. Enti sɛ wopɛ sɛ ɔsom no a, gye sɛ ɔsom no honhom mu ne nokorɛ mu. Ɔnyɛ obi a bɛtumi ne w'ani ayɛ dɛ ahu no. Nanso so no, wosu frɛ na wogye di a honhom mu a, Nyame yɛ dɛ gye wo so ma hu sɛ edin a abɔ no, nsɛnkyerɛnne asi. Ɛno nti saa na ɛteɛ deɛ, ɛnɛ deɛ na ɔwɔ sɛ wɔyɛ. Ɔwɔ sɛ abusua biara no ɔda ano no tumi tu kwan pɛ bɔfoɔ no bɛtumi de aba abɛboa. So ɔte aseɛ? Ɛnka ne tete no na yɛka spiritualism a, ne yɛn nuanom asɔfo no binom nte ase. Nanso ɛnɛ Kwadwo wobɛgye adi sɛ ɛnɛ sɔfoɔ biara sɔre, oh, supernatural all night, ɛdeɛ bɛ deɛ spiritual all night. Edin akɛseɛ akɛseɛ akɛseɛ. Kwadwo wobɛgye adi wonyi ɛɛ na bɛtie. Twerɛsɛm no na ɛse, Ɔno Otumfoɔ Nyankopɔn yɛ Honhom, nti yɛsom no a yɛnsom no honhom mu ɛne nokorɛ mu. Ɛnti nyɛ nea ɔwɔ sɔfo no bɛka so ɛda hɔ no ɛna medi so dwuma. Ampa so, obiara nhu Nyankopɔn da, Obiara nhu nobody. no da, obiara nhu no da. Ɛnso yɛwɔ gyidie sɛ ampa tumi nyinaa yɛ Awurade dea, ne yɛyɛ biribi ne yɛbɔ ne din na nsɛnkyerɛnne si ɛno sɛ ampa ɛnna ɛma yɛhu sɛ papa yi ɔyɛ dɛn, ɔwɔ hɔ. Ɔyɛ wate aseɛ? Yɛn abɔfoɔ Nyankopɔn de dom yɛn no, nano yɛka nsuo ho asɛm bebree wɔ ha, na ɛnyɛ nsuo nko ara na Nyankopɔn de dom yɛn no. Yɛwɔ ahonhom no bebrebee, te sɛ nea ɔkɔ ɛɛ twerɛsɛm no a, yɛwɔ ahonhom abɔfoɔ bebree, na mmom yɛn na yɛte sɛ abɔfoɔ bɛyɛ sɛ nnan pɛ, Uriah, Angel, ɛno Gabriel, Gabriel, Michael, Michael, ɛɛ Raphael mo no. Raphael, Raphael, Uriah, sɛ saa afo ne Ɛna saa. Cherubim and Seraph ne wɔn These aka. are the four angels a ɛyɛ ko a ɛtaa bɔ wɔn din paa, especially Michael, Angel, ɔho. Yeah. Ɛhɛn, Angel Michael, ɔna Michael Angel, ɔna ɛtaa bɔ ne din mɔ. Nso abɔfoɔ no yɛ mpempem. Wontumi nkan. Yes. Time a ntɔkwa no sii soɔ nko a wɔn kyeeɛ no, wate aseɛ, na abɔfoɔ no yɛ bɛyɛ over, that time wɔn yɛ over bɛyɛ 2000. I stand for correction. Ɛno na wɔn kyɛɛ mu no, wohu sɛ bonsam tumi nyaa bɛyɛ sɛ almost thousand. Ɛna Nyankopɔn nso nyaa thousand and over. Yeah. Nti sɛ na ɔhwɛ mu a, ne Nyankopɔn annya dodoɔ anhyira ankyɛ bonsam bebree. Nea ɛma wiase yɛ hunu no, ɛna saa bonsam abɔfoɔ nso, yɛne wɔn na ɛte asase yi so. Ɛna bonsam nso so yɛ dɛ, ɛyɛ Nyankopɔn dɛ, ɔte soro. Nti in this case no, wɔbɛbusa sɛ, bonsam ɔyɛ bɔfoɔ anaasɛ ɔno nso yɛ Nyame ogyina bena? Sɛ ɔyɛ nhwehwɛmu no yie paa deɛ a, na bonsam ma asase so no, na bonsam yɛ bɔfoɔ. Kwadwo ayɛ te sɛ ebi a obi resua adwuma, na adwuma no a ɔresua no, wokɔ ne master anim deɛ a, ɔyɛ abɔfra ma ne master no. master no frɛ no sɛ n'akwadaa. Akwadaa. Na sɛ ɔte no ɔbɛbie ne shop deɛ a, Ɔno nso yɛ ɔso fa master. n'akwadaa. Ɔno nso bɛyɛ master. Nti in this case no, in this sense no, ɛsiane sɛ biribi baa bɔnsam ne Otumfoɔ Nyankopɔn ntam no a, bɔnsam dee ne ho no, te sɛ bɔnsam ɔnyɛ bɔfoɔ biom. Wabɛyɛ master, nti ɔno nso yɛ nyame wɔ ne nkurɔfoɔ so. A wɔn hyɛ n'ase. Yes. Yɛ wɔ angels a wɔyɛ adwuma nyinaa ma aniɛdenfoɔ nyɛ sɛ ketekete koraa. Nti saa angels yi na yɛso yɛne wɔn na ɛte. Ɛno nti Otumfoɔ Nyankopɔn dom yɛn sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛneɛ na yɛso hɔ sɛ yɛnya angels a yɛne wɔn bɛnante sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa abɔfoɔ no a wɔte asase so no, wɔn ntumi nni yɛn so nkonim. Nti sɛ wotie yɛn nananom ne yɛn papanom a wɔrebɔ mpaeɛ a, wɔn se wɔn siane eyi ɛɛ ɛdam, yaredan, wei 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 Nsuo no n'asefoɔ. mu. Ne onipa bɔnefoɔ sɛefoɔ bonsam a. Ɔmpɛ yie. Koyo tie wo yi o. Nipa bɔnefoɔ sɛefoɔ bonsam a. Wɔn nso yɛ nananom angels no nso nso yɛ bonsam. Wɔn nso nipa bɔnefoɔ sɛefoɔ bonsam. Na bonsam ne hwan? Bonsam yɛ obi bi a ɔmpɛ w'asɛm. Ɔbɛyɛ wo bonsam. Wasɔre atia wo. Yes. W'abrabɔ, w'awadeɛ, wo sikasɛm. Very good. Ne wɔn ɔbɛba abɛpɛ w'asɛm, ɔbɛyɛ wo nyame. Nokwasɛm. Na wabisa ho question da sɛ, Na adɛn nti na Otumfoɔ Nyankopɔn hunu sɛ bonsam ɔnyɛ nipa apa a ɔse yɛne ɔno mmom ntena asase yi so na ɔso ɔntena soro? Wonte aseɛ da. Yɛn nuanom asɔfo bebree wɔn nkyerɛ mu nkyerɛ wo yie na wɔfa no traa. Ɛnti da biara Kwadwo meka, ɛnnɛ sɛ wokɔ asɔre dan mu a, ɛhɔ na yareɛ ɛwɔ wiase nyinaa guo. Eguo. Ampa. Ɛhɔ na kwatiwuiɛ nyinaa guo. Diabetes gu hɔ. Ɛhɔ mo. Stomach ulcer, eh, kidney problem, eh, holy heart ne adeade. Holy heart, sisie, akoma hwimhwim, tipaeɛ, asɔre deɛ wɔde gu na ayɛ hɔ ma sɛ twom. Abrɛ korɔ no ara, wotumi hu sɛ saa asɔre deɛ wɔ so, ɛhɔ ara nso ahiafoɔ nyinaa ɛso ɛsan guo. Sane sɛ angels no Nyame de dom yɛ no, yɛmfa nyɛ adwuma. And obiara bɛtumi aba abɛyɛ angel depending abrabɔ a ɔbɛbɔɔyɛ. Ɛnti na kwadwo sɛ wohwɛ abusua bi mu a, sɛ obi tumi pue wɔ abusua no mu na ne biribi ɔbɛyɛ na ayɛ soronko na abusua no nyinaa ayɛ te sɛ abusua no nyame. Ampa. Nti wohwɛ sɛ obi a ɔwɔ abusua no mu a ɛtumi bɔ mmɔden a sɛ saa nipa no nko ara de ɔbɛto ne ba din. Ɔyɛ ne biribiara so ayɛ special nti yɛ regard saa nipa no as Nyankopɔn anaasɛ angel sent by God. Ɔbɔfoɔ Nyankopɔn asoma no sɛ ɔmmɛyɛ dɛ ɔmmɛboa abusua no. So ɔte ase? Nti wo sɛ wohwɛ mu a, eh, South Africa de bi wɔ hɔ, Ghana yɛnyaeɛ deɛ eh, eh, Komfo Anokye. They are all angels a wɔn boa ɔman no, wɔn boa kuro no. Sɛ oyi saa angels no nso firi hɔ nom a, yɛwɔ eh, what do you call it, eh, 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 Amotia. Yɛwɔ ɛɛ sɛ oyi motia no firi hɔ a, yɛwɔ nsumaeɛ ahodoɔ. Wɔn nyinaa yɛ angels no. Na yɛte sɛ sɛ yɛn blacks no yɛntumi amma din te sɛ na aborɔfo nti maa din bebrebe no. Ɛno nti saa afɔ no nyinaa nso ɛboa di ma yɛn. Ɛnti sɛ wohwɛ motia no sɛ a, saa motia no a, yɛwɔ kɔkɔɔ, yɛwɔ tuntum, yɛwɔ fitaa. Obiara wɔ n'adwuma. A wɔyɛ. Saa nso saa pɛpɛ na law planet anaasɛ abɔfoɔ the fallen angels no saa nso wɔn nso nyinaa wɔ wɔn deɛ. Na adeɛ baako a na ɛmea ne sɛ mprɛ pii no yɛtaa sua fallen angels no kyɛn yɛ deɛ queen of heavens what and what not. Na wɔbisa no sɛ wobɛka o wɔsɛ kwadwo sɛ nipa a aba no ɛnyɛ queen of one aba bɛtena nipa ne pa akyi o na onipa no ɔgye a ɔba wo nkyɛn ɔbɛnya afiri mu. Woba bɛtena radio so ka quotations nyinaa kosi tire na nipa no de spiritual marriage aba a anyɛ yie, nipa no de wei aba anyɛ yie, nipa no de wei aba anyɛ yie a, na ɔba bɛyɛɛ dɛn? Ama kora nkɛyɛ. Ɛnɛ taxi driver bi baa me nkyɛn. Ɔyɛ ɔtena ase ara pɛ ɔse doctor gye. Na mesɛ wei yɛ ɔse o 50 cedis fa tɔ Fanta. Na mesɛ ɔse o mepa ha last week mɛka kyerɛ wo sɛ metwi taxi bi seesei. Ɔse time ɔbae ɔkɔe within 3 days. Na afei nneɛma a wohu no, ɛbu n'adwene ne ntease so. Ɔse doctor mewɔ 47 good years, mekɔ 48 years. But I couldn't believe sɛ taxi type ɛyi ɛyi car kɔ baako a mentɔ bi da. Nkwadaa a mekyerɛ wɔn ɛyi taxi adwuma mako mako bɛyɛ sɛ 12. Doctor ebi asi fie, ebi atɔ wɔn car, ebi koraa kuta car mmiɛnsa mmienu. Ɛnso me nkoa me deɛ. Ɛnso doctor bɛgye sɛ na meyɛ asɔre panyin wɔ asɔre, megyina asɔre dan mu preachi, ɛbɔ deliverance nyinaa. Ɛka ba fie. Oh, all because of sɛ efie a ɔte mu no, wɔse there is no ayi a wɔn fie hɔ wɔn di adeɛ. Ebi akɔsidɛɛ, kudu apaekuo, abena kwabena, dapaa ne fofie ne ade. Yɛka pɛ na ma ebu afu. Ne koko tua so sei. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, ne mma yɛ mmaako mmaakofoɔ, ne mma ma fɛfɛfɛfɛfɛ, obiara ntumi nware. Yɛmfa apɛtɛhye 5,000 mpo. Nsi fie. Ɛso ɔba yɛn nkyɛn, it's not up to one man. Yɛsɛ mmarima mmiɛnsa bɛ engage mmaa mmiɛnsa. Yes. Nti ɔba me sɛ sɛ ɔtena sɛ doctor, ei, mehu nea menka o, mehu sɛ woyɛ den o, sɛ woyɛ den o, sɛ meyɛ nipa te sɛ wa. Woa na ofie ne safo watom. Nipa bi akɔdwo wo yiedie ekuta wankasa. Wansɔre na so bɛkasa bi, wobɛkasa ama afonko afonfo akɔ aba abɛto na na so si wo to so. Na wokasa. Hwɛ maame bi asi so. Ne mma bɛyɛ sɛ mmayewa sɛ te sɛ papa yi die bɛyɛ 4, 5, 6. Ebi nya awareɛ. Na onya awareɛ nso so a, ɔkɔ awareɛ nso so a, wanwo ba. Ayɛ nsɛm bebree, ɛdeɛn na wokɔ? Asɔre no deɛ yɛkɔ o, yɛnyere yɛn ho ne yɛnkɔ. Na yɛwɔ nneɛma kakra kakra mu a wɔse yɛyɛ. Kwadwo, ɛsiane sɛ yɛapae saa abɔfoɔ no, ayɛ sɛ deɛ asɔre a yɛbɛkɔ no, ne yɛ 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 local angels no anaa yɛn amammerɛ ne amanne, yɛndi so mfa nyɛ nneɛma. Kwadwo, ɛno nti na ama hia, hia. Adɔkoro nipa. Yareɛ. Ne nyinaa asɔre dɛm hɔ na ɛgu o. Pressure, asɔre dɛm hɔ na ne nyinaa gu o. Typhoid, asɔre dɛm hɔ na ne nyinaa gu o. Promise and fail, spiritual marriage, asɔre dɛm ayɛ hɔ sɛ ma. Na sɔfo no ankasa mu koraa ebi te ne so. Ɔda obi ne ne da. Enti saa nneɛma yɛpɛ sɛ adɔfoɔ ne atie ahwɛfoɔ te ase sɛ ɛnyɛ bɔne, Nyame bɔ obiara deɛ de ma. Even in Israel, wɔn wɔ wɔn deɛ wɔ hɔ. Nyame bɔ wɔn culture de ma wɔn. Ɛsɛ sɛ deɛ ka ɛɛ Nyame Nyame a, nka ne kura ne dɛ Israel. Nokwasɛm. But adɛn nti wɔn nso wɔn culture wɔ wɔn yɛ. Sɛ wokɔ Israel a, Kwadwo, wɔn wɔ mmerɛ bi so a, wɔn kɔ asieɛ ɛkɔ pete tɔɔfe ɛne flowers na wɔn asosɔ candles ɛwɔ hɔ. Enti ɛno no, ɛyɛ bosomsom anaa ɛyɛ nyamesom? Ɛyɛ nyamesom. But ɔn sɛ yɛn abibifoɔ no, ɛsiane ɔmanpanin dada ɛɛ Kufuor, ɔse nyaatwom, nyaatwom nyamesɛm no ɛwɔ yɛn mu dodo. Ɛno nti ama yɛn mpagya, ama yɛn angels nso, obiara da. Obiara te ada. Kwadwo nim sɛ obi wɔ hɔ a ɔnni ani, ɔnni ba yie. But ne biribi yera na ɔsa nsuo sei na ɔbɔ din na ɔhwie gu a, ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma. Angels no na so yɛ adwuma. Okay. Obi fa kosua, ɔkasa, ɔde bɔ hɔ a, na angels no yɛ adwuma. Okay. Wo na aborɔfo tratrae yɛ Ghana ha nsuo ahodoɔ ɛne ahonhom ahodoɔ pɛ sɛ wɔn sesa nneɛma de kɔ. Sɛ ɔkɔ sire mu a, wɔn wɔ ɛɛ ayi bi wɔ hɔ no. Na saa ayi no ɛtɔ fam yie yie a. Ɛtetɔ fam afe biara. Ɛwɔ kuro no mu. Okay. Na kuro no ɛwɔ mu no, yɛnni bɔne wɔ kuro no mu. Nti wodi bɔne a wonnya nsunsuansoɔ. Wobɛdi obi yere ɛnyɛ wo hwee. Ɛ wobɛwie obi adeɛ ɛnyɛ wo hwee. Wobɛdi obi hɔ nkɔnkɔnsa ɛnyɛ wo hwee. Na adeɛ no rekɔdo saa nneɛma no nyinaa. Na dua no a ɛbɔ so no, biribiara nsɔ mu o, ɛhange wo sei ara. Na ɛbɛbɔ hɔ saa afe no so a, na ekuro no rekɔdo nsɛm a wo nyinaa wakɔ kurom kɔ wie adeɛ, yɛankye wo a wokɔ. Okay. Wote kurom na ayɛ aban adwuma, wowie aban sika di, woyɛ mateni, wowie ɔka wo na sika di, woyɛ ɔbaa, wofa okunu akyi a, ɛnka wo hwee o. Na mmom afe bɛso a, mo a na moasate de tractor retwe gya. Ɔno nko ara yɛma no tractor egya ma egya ma nko ara fɔ ne asɔ gya. Wosɔɔ gya no a na adeɛ no ara anante abɛtɔ gya no so. Egya no bɛhye adeɛ no for bɛyɛ sɛ one week. Na after one week no, wobɛhu a na adan kɔɔ sɛ kɔtɔkɔfoɔ gyesi no. Sɛ kɔtɔkɔfoɔ, the red warriors, wɔn ani abere. Kɔɔ. Na ɛyɛ kɔɔ na ɛda hɔ ara na san dwo a, Kwadwo, wo a wodi nsa wo ne wɔ kurom hɔ biara wɔbɛkye wo. Wofa wo kunu akyi ɔbɛkye wo, woyɛ mate na wote boat ɔbɛkye wo, woyɛ abadwa wɔ kurom wodi sika ɔbɛkye wo, wowie aka ɔbɛkye wo, wobɔ akɔbɔ korɔ, wowɔ ha ne a na sɛ ɔka no wɔn amanfoɔ firi Nkran nyinaa ba kurom hɔ. Sɛ wowɔ akwantuo mu korɔ ɔbɛtwe wo de waba. Wodi sɛ ɔnka wo na wafe ne so ne yɛde no to gya no mu na ɔsɔre a, Kwadwo ka nokorɛ sɛ saa adeɛ wei bi wɔ kurom a nsɛmɔne sɛn na ɛbɛsi? Dabi, awudie ntumi nkɔ so, korɔno ntumi nkɔ so, afɔdie ntumi nkɔ so. Ɛde saa ne kɔto. Ayi parliament hɔ. Ɛno sɛ ne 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 nka efie bɛbɔ. Mesi papa mi ne di nkɔmɔ sa na asa no wɔn ma ne yɛ sɛ ɛgya adeɛ deɛ. Ah, ka ka nea ɔbɛgye me paa ka mepɛ bosea ɛyɛ ho ama me na nkɛde kɔ sɛn parliament afe baako. Na nka ate atɔ. Ah, na nka yɛ yɛato gyam ne ahwɛ parliament hɔ. Ɛkɔba saa nso ɛsɔ wo fie o na emia wo. Ɔde wɔ ɛnim auditor asɛm o. Awo a wobɛba. Wɔn akasɛ me a meyɛ asɛm asi na mehyɛ da twa me kunu ntorɔ sɛ merekɔ wɛɛde na kɔm a bɛrima dii me. Me me na meyɛ DC wɔ ha. Aban sika ɔba sɛ mfa nyɛ 4 kilometers no. Mediiɛ. Mekɔpɛɛ gas. Mekɔɔ Dubai kɔyɛ. Wo a bɛba abɛka. Ɛna wo nyɛ sɛ wokaa nso na agyaa wo. Wokaa na wode sika no ba na agyaa wo. Kwadwo, ɛnyɛ wo bere kɔfa auditor ni akɔ court. Proceed. Da bɛn ne kyena? Change date. Oh, ɛmfa. Da bɛn ne kyena? Meka ɛmfa. Papa no asere saa. Ɔse, adɛn nti na bɛn no kɔbɔ parliament? India, nea woka yi, na sɛ ɔdomankoma bɔ adeɛ a wɔde ɛyɛ yɛn abɔfoɔ ka yɛ ho no, na kyerɛ sɛ wɔde yɛyie di hyɛ mu nsa. Yɛyie deɛ wɔde maa yɛn, na abɔfoɔ no baa sɛ wɔmmɛbɔ wɔn ho ban mma bonsam nnye mfiri yɛn nsam. Wɔnyɛ akyire ma yɛn, wɔmmɔ ho ban ma yɛn. Ɔgyae sɛ ɔde ɔbaako so tikyani baako a n'ani da fam sɛ. Pakyɛw me ba ni o akora de ahwɛ no meboa etu yɛ ahwɛ sɛ ɔmma ne tip na n'ani kɔ wo ba no ho Nokwasɛm. Na mmom wankasa wo ba no wo ba no wode nsuo ahyɛ ne bag wode biscuit ne kalipo nyinaa ahyɛ ne bag aduan nyinaa ahyɛ ne bag kɔm de no ɔno ara bɛhu sɛ ɔbɛdi womfa nkɔma ne sɛ sɛ ɔma no Nyankopɔn de obiara yiyedie maa no sɛ ɔmfa mmra asase so, na esiane sɛ bonsam yɛ nipa bɔne nti no, ɔbɛgye afiri wo nsam. Ɛno nti na ɔmaa abɔfoɔ no hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔrentumi yɛ dɛ ɛnnye mfiri wo nsam. Nyɛ adwuma gyina brane. Nyɛ adwuma gyina brane. Nyankopɔn de maa sɛ fa bra asase so. Wɔtumi aba abɛ implemente. Koyo, yɛnka nokorɛ. Sɛ ebia ɛɛ aha ɛyɛ amammerɛ fie, anaasɛ efie bi a wɔn sɛ a wɔnnye Nyame nni. Na saa fie sɛ wɔn nyɛ wɔn biribi a ɛkɔ so biribi a wɔke de ne aka sɛ saa fie so deɛ wɔn na yɛ nyame mma wɔn na yɛ se wɔn na yɛ se Akristofo na yareɛ pressure yɛ problems hwɛ yɛn sɔrɔ fie problems wɔ hɔ pa ayɛ wɔn ma sɛ atwam ɛdi saa fie Deɛ ɔmu deɛ Nyame. Ɛno nti ɛmma yɛn werɛ mfi sɛ Bible no se, Wɔn a ɛyɛ wɔn sɛ wɔgyina hɔ no, wɔhwee na wɔahwe ase. Woadwene sɛ ɛnna mekaa sɛ Kwasiada metua ntotosoɔ dudu, ɛso wobrɛ wɔ abrabɔ mu. Nokwasɛm. Na ɔno nso ɔnkɔ asɔre no, ɛsiane sɛ. Nyini kɔ n'anim. Ɛte nti no. Na kyerɛ sɛ ɛɛ ɔmo no deɛ Ɔbɔadeɛ de yɛn yiedie hyɛ yɛn ase akyire sɛ ɔmo nhwɛ ɛmmɔ. Na ɔmo ne sɛ efie so a ɛbɔ abusua ho ban sɛ yiedie bɛkɔ so ne ade ade no, sunsua bɛdeda. Nyame ankasa ankasa no, ɔde tumi maa yɛn. Ɛno nti na aboa bi ahu nipa, ɔte sɛ dɛn koraa na wadan n'ani dwane. Aboa a ɔbɛhu ɔbɛfeesi no ne atɔn wo ama aboa. Ae, aboa bi ahu nipa a na ɔdwane. Tumi a Nyankopɔn de bɔɔ nipa no, ɛso kyɛn aboa deɛ. Wate ase? Ɛno nti na ɔsono nipa ketekete tumi fa nyansa sum fidie na ɔde akye ɔsono kakraka. Nipa tumi fa nyansa na ɔsum fidie na wakye kankane, na wakye ɔkoɔ, na wakye hwan hwan. Patakunum ne adeade. Mo nso nipa yi. Nea ɛteɛ ne sɛ, Nyankopɔn hunui sɛ, ɔnsɛ sɛ ɔhwɛ Bible ɔse, Momma yɛmmɔ nipa se yɛ su ne yɛn. Aboa deɛ wankasa ankyerɛ no. Dabi, ɔfrɛ no. Na yes, na ɛsɛ sɛ wohwɛ mu deɛ a, nipa gyina hɔ te sɛ Nyankopɔn. Nokwasɛm. Enti nipa gyina hɔ te sɛ Nyankopɔn no, ɔmaa yɛ tumi. Ɛno nti ɔse, ɔtetee fam nɛteɛ ɛna ɔde nwonoo nipa. Na ɔnwonoo. Pɛ sɛ ɔwɔ mu. Wo mene kɔ ne bibi. Ei asɛm asi no ɔnkɔ asɔre o ɛkɔ so o Parliament ba one man bi mmɔ ne din saa sɛ wɔn kyɛ saa kasa firi ɔse doctor me sɛ mete hɔ sei a na abɛka asɛm kyerɛ me a mewɔ bi a mede bɛboa menni bi a menim asɛm a mɛka akyerɛ wo sɛ ɛfiri sɛ mewɔ baabi kɔ kɔka na manya biribi abrɛ wo a mɛkɔ akɔyɛ de abrɛ wo. Ɔtu saa anammɔn no. Na sɛ ne mma nyinaa nya sika. Ɛnso wo nua Kristoni, oh, ebi ni hɔ, wokɔ ɛna ɔfɔ fon, hey, hey, asɛm asi, hmm, asɛm. o, ɔsɛ ɔbɛyɛ mema ne bosea na yɛapam ne ba school fees. Ei saa, enti ɔnam ɔne kaprɛ. Ei ne nna no ɔbaa asɔre phone bi ekura no, wig bi a ɔhyɛ ne mpaboa bi a ɔgyina ei enti sɛ ne ho wu nyina ɔni kaprɛ. Yɛfrɛ ɛyi afɔdeɛ 10 million no asɔre ɔnkɔnkɔn wo yɔnko Kristoni. Hyɛ no ani paapa. Hyɛ no ara. Ɛnso so sɛbe abɔfoɔ no a yɛde wɔn gyaeɛ no, aborɔfoɔ abɛfa nyansakwan so apamo wɔn, ɛna ɛde ahoɔyɛ a honhom abɔfoɔ abɛtena yɛn mu. Enti sɛ nnɛ obi ne obi kora kɔ asɔre, na sɛ nipa no atadeɛ a wɔhyɛ kɔɛ no, na wɔyɛ awiefo, na next week Nyame yɛ n'adom na ɔtumi nya sika kɔ kɔtɔ bi a, wɔhyɛ a, ɔne ne yɔnko Kristoni tumi ka sɛ, ah, Ke ɔkyɛ na last week hyɛ ba na asɛm sɛ oh nyɛ papa wei yɛ China deɛ ɛso nyɛ yɛ ade koro oh saa nneɛma nketenkete nkete wei ɛma abrabɔ no nkɔ yie hwɛ nka ne tete ɛsɛ nananom yɛ abosonsom mmerɛ kɔdwo Bɛgyimi berɛ kɔ bɛgyimi berɛ kɔ Ashtown kɔ Kurofurom kɔ Dɔmaa kɔ Berekum Obi tumi so na ɔno akɔgye plot. Wɔgye plot na wafrɛ n'adamfo, me nua, makɔgye plot o, na watwa fa ama no. Nti plot a ɔwɔ sɛ bi a mekyerɛkyerɛ yɛ, dodoɔ no ara nyɛ wɔn na ɛtɔ plot. N'adamfo na ɛtɔ na watwa bi ama no. Kɔ sahwi ne adeade kɔ. Nkuro a ɛwɔ nyinaa ti din ne bunu din na ɛwɔ hɔ. Ɔkɔ na ɔkɔnya asase no na ɛyɛ a, na ɔbɛfa ne kuromfoɔ na ɔde wɔn kɔ. Nti wokɔ sɛ yɛwɔ Gyamase wɔ hɔ, yɛwɔ Agona wɔ hɔ, yɛwɔ Bɛkwae wɔ hɔ, yɛwɔ Santase, ɛsan wɔ Santase junction, yɛwɔ Pakyi nyinaa wɔ hɔ. Ɛwɔ sɛ hwi. Ɔkɔe na ɔkɔnya asase a ɔde wabɛfa ne nua. Na ehu sɛ ɛho sɛ ɛnna yɛ sɛ Kristo yɛ ni ate no a yɛkɔ asɔre no. Sɛ kɔdwe obi firi aburokyire ba na n'abrabɔ ase. Yo, Kwadwo ɔgye Ghana no adi na ɔda so te Ghana ha. Afei ɔkɔtena aburokyire a ɔfrɛ na ɔka nkwasasɛm kyerɛ wo na wasan ate tua sika taku sempoa. Hwɛ data ne nnɛ deɛ he. Na sɛ wohwɛ a saa berɛ no na suro wɔ hɔ. So ɔsɛ. Ɛnnɛ nso saa suro no nni hɔ. Abɔfoɔ ɛne no na na suro wɔ hɔ. Obi yere rekɔ baabi koraa no a, wontumi mfa wontumi nkɔse ne pɛ. Obi afuo koraa no, odu na ɔte mako baako koraa ɔba no aka. Korɔ no nni hɔ. Sika a ɔde si ahyɛn ne kuro fam dɛn kakraka nya. Ɔkɔgye ne koko sika. Ɛdan na ɛdam no safoa koraa nnim. Ɛso wontumi nkɔ That is ayi bɔtɔ bi na ɛsoma no. Ɛso ɔnkɔfa. Sɛ ɔnam na ne yɔnko adeɛ nkɔ yie a, ɔyɛ no yie de ma no. Ɛnɛ so yɛhu sɛ ɛho sɛ ɔkɔ ka sɔfo Nyame yɛ adom a Monday ɛɛ me tam no aso meekɔ. Mekɔ Accra me mɛka me mɛtoa so akɔ. Ɔse wei ne Nyame nkɔ. Wokɔ yɛ di bɛyɛ 3 4 days apɛ na sɔfo afa fon afrɛ wo yere bra akwankyerɛ bi aba akwankyerɛ no aba no sei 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 bɛrima no a ɔrekɔ no ɛɛ ahwɛ a ɔnwa sei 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 Da n'akyi die. wobɛhu ara na sɔfo no ne ɔbaa no retwe mpena Na ɔtwe ma. oh Na ɔtwe ma. wei ɛyɛ Wo saa wode fi kora ka. Wode Wei fi wabɔ ɛyɛ. nsuo. Ɛnyɛ wate aseɛ wobɛhu ara sɛ bɛrima no kɔɛ no so a Still ɔda so foro sɛ ɔna onim hwee. Ɔse manya car, ɔbaa gye na fa yɛ taxi na tua nkwadaa no school fees ne ayi kakrakra. Na sɔfo no asan agye, ei ɔbaa, car wei wotena mu a wobɛwu. Ɔboa paa wayɛ waduro. Ah nti foma me na menyɛ so adwuma bosome mmienu aba yi. Afei sɔfo a woyɛ car no so adwuma na wotwi. Esi kurom ha bebree. Oh ah sɛ no deɛ ɛɛ kɛntɛnma Mo. Ɛɛ kɛntɛnma. Oh ɛnkyɛ sɛ yɛhu sɛ saa yɛ engines no a na ɛboa yɛn no. Wɔn atwa ntorɔ apam saa angels no ɛna afei deɛ ordinary ones ɛna yɛsɔre na aborɔfo deɛ na yɛbobɔ din na aborɔfo deɛ na yɛbɔ din yɛfi bɔɔ din ɛnyɛ hwee ma yɛn yɛn nananom ne yɛn papa wɔn kɔka Nigeria no ma ɛhu sɛ broni angel biara kɔfa Dabi dabi yɛn de yɛn na kɔfam local ones yaa mo mo from sɛ local wɔn na ɛkɔfam nyinaa baayɛ. Eti yɛn hwɛ ne sɛ saa time no yɛn. a ɛsom bo ma yɛn a, wɔbɛgyina yɛn akyi sɛ deɛ yɛbɛyɛ biara nkɔ yie. Na kwan bɛn na yɛfa so a na yɛde ɛɛ yɛne wɔn kasa na wɔgyina adwuma ma yɛn, wɔgye sika ma yɛn, yɛawadeɛ wɔbɔ ho ban ma na ɛ mu na ɛte sɛ ɛkwan bɛn na yɛfa so koraa na wɔn kasa na wɔn abɔ so. Kwadwo nie, na ebi yɛ nsaguo, ebi yɛ nsuo. Okay. Wate aseɛ? Sɛdeɛ Ɛɛ, obi tumi kɔ Obi yɛ nsa no nso na ɛno ɛyɛ deɛ obi apɛ. Wɔn wɔ Okay. Wɔn wɔ aburo san. Wokɔ anwura mu ama wɔn wɔ akole. Yɛwɔ aduro bi wɔ hɔ a sɛ wokɔ akɔyɛ a anwurafo na ɛtaa wɔ saa ade no. Wɔn de akole sam. Aburo a yɛamfa ngu nsuo no a ɛyam no worɔ no ɛna ɛkɔkɔ gye saa tumi no na ade abɛyɛ ama nipa korɔ. Wate ase? Ɛna akɔ srem nso a, wɔn wɔ nsa afuo, ɛna wɔn wɔ pitoo, ɛna wɔn nso wɔn wɔ mu sam, wɔn yɛ atokoɔ ne ayuo, wɔn yam ne boɔ so, wɔn nso wɔn tumi de yɛ saa adeɛ. Yɛn Kristofoɔ no a yɛsɛ yɛde sei no, ebi nso sɔ candle, ebi nso use oil, ebi nso use nsuo. Wate aseɛ? Ɛno akyiri nyinaa nso, ebi nso use ɛɛ mmienu bi ɛɛ what do you call it saa folder water. Folder water no ano hyeɛ no ɛne nsa no ɛyɛ akɔsɛ. Wohu sɛ nsa nea ano ɔden paa tumi de sɔ gya. Folder water so the same thing. Slight difference na ɛwɔ mu. Nti ɛma Kwasi Broni bi tiɛ. Ebi sɛ wokɔ numbers a, wote ase, kɔ numbers wɔ hɔ a, ɛɛ Old Testament na. Ɛsɛ Bible mu asɛm na woka. Bible mu asɛm na meka. Afɔdeɛbukyia ne ɛma ne nsa. Ɛnokorɛ, David mu nya gu nsa. Yes. Ɛnokorɛ. Eti na nyɛ bɔne, but it depend sɛdeɛ wosi yɛ wo ho. Ɛno nti na ɛnam sɛ wɔn gu nsa a, ɔse Otumfoɔ Nyankopɔn. Otumfoɔ Nyankopɔn nyina nim sɛ ɔyɛ baako pɛ. Nokwasɛm. Ɔno na ɛhata soro yi. Ansa na ɔbɛka asase yi a, ɛna Kristoni nso so no ɛbɛfrɛ Otumfoɔ Nyankopɔn. Ɔmfrɛ asase yi a, but ogyina asase no so na ɛyɛ adwuma. Asase no na ɛrebɔ bankye ama no adie. Asase no nso so na ɛyɛ biribi. So deɛ ɛkyɛ sɛ ɛyɛ bɔne? Ɛno na ama aborɔfo wɔn yɛ ba. Wɔn nim sɛ saa adeɛ wei no a ɛkura yɛn no yɛbɛyɛ kɛse. Nti wɔn afa kwan bi so bɛ sɛ wɔn biri yɛn ani so na yɛato gu. Ɛna Nyankopɔn sɛ ah mede mo amammerɛ ne mo culture ama mo deɛ a na sɛ mese mo nni so na sɛ mo nni so deɛ a ɛna mese mayi me nsa afiri mo so. Kwadwo te sɛ wo bra a ama wɔde sɛ Kwadwo adeɛ wei yɛ na wei na meyɛ na ɛboaa me. Na obi nso firi nkyɛn aba. Oh totwene ɛmmoa wo ɛmmoa wo ɛmmoa wo Ɛmmoa wo. Ɔyɛ kohwini. Mo na wato atwene na wakɔfa saa nipa korɔ no deɛ no na wo bra aba ne bo nfu. Ne bo fu. Enti yɛ problem no nyinaa hyɛ yɛn nsa because Kwadwo how come sɛ Ghana ha yɛkɔ asɔre seis ebi koraa pɔn bɛyɛ 7 o'clock anwummerɛ Buroni kɔ asɔre 30 minutes 20 minutes wapɔn ofiri hɔ aba na wafrɛ ɔbaa de no akɔhyɛ hotel. Ofiri abena ɔkɔ nom nsa na wakɔ we job. Kwadwo adeɛ kye adeɛ sɛ nyame so ɔmo daeɛ na adɛn nti na yɛn na yɛ som no 24 7 nyame ntumi nso yɛ daeɛ na sɛ nea yɛyɛ no nyinaa nenam baabi. Na se bra yɛ brɛ. Da biara meka papa bi a ɛsɛ a me ahwɛ wɔne na de asɔre saa asɔre na ɔkɔ no kɔɔ ne kurom. Kane. Ah ɛkɔtɔ asase maa wɔn esii dan no plastic chairs instruments ɛso papa yɛ hɔ na ɔba bɛnya stroke aduro. Enti ɛbɛyɛ nso sɛ ɔkɔda ase no, na ɔne ne yere no, Dɔkta, seesei deɛ w'adaworo ma yɛn ho yɛ o, na mepɛ sɛ me ba ne wo bɛbɔ nkɔmmɔ. Na ɔsɛ, Agya, nkɔmmɔ bɛn? Ɔsɛ, Aseda no o. Na sɛ aseda no aa, mate, wo ba a. Na ɔsɛ, Seesei no, me deɛ, me ne me yere yɛ nhyehyɛe sɛ, nka yɛdi kan bɛda wo ase ansa na nka makɔ m'asɔre akɔda ase. Deɛ ɔka kyerɛ ne yere no no. Ɔne ne yere nyinaa yɛ Ɛna ɔbaa no nso se ne sɛ. Ɔne ne yere nyinaa yɛ Ɔbaa no pene ne so. Okay. Ɛna ne ba baako firi aburokyire baeɛ. Nti ne ba no bɛfiri aburokyire baeɛ ɛna ne ba se daabi, wɔn di kan kɔ asɔre ansa na wɔn aba. Ɛna sɛ agya ne nyinaa ɛyɛ nti nea ɔbɛto ama wo no. Ɛna papa no ka kyerɛ ne sɛ ne ba no wɔde asɔre ba kurom ansa na wɔwo akwadaa no. Nti akwadaa ɔnim de nkyɛn no. Asɔre mu na na ɔteɛ. Ɛna nka wɔwuo ne kɔte koraa dwo. Enti ɔne papa no ɔka no ɛno ano ɔka. Enti ɔbaa no sɛ agya daabi wode ka kɔkɔ da asɔre deɛ no ase ansa na waba. Owia no waba. Waba. Ɛna ɔkɔ asɔre dɛm kɔ da ase ɛna ɔbaa. Na wonim ɔkɔɛ sɛ asɔre no ɔda ɔmo ɔda ɔmo ase 1 million a me wɔn ɔbɔ yɛn bɛyɛ times 20. Ɔba no kɔ da ase wɔ asɔre. Ba wo so sɛ na mede brɛ wo. Ɛhɔ na asase yate ne ɛboa no. Mo wɔn sɛ ewiase no yɛ nyaatwom na yɛ dɛ na me deɛ mepɛ asɔre na me deɛ mepɛ wei hwɛ wo yɛ bea ne wo su ade te hɔ wokɔ asɔre wo kunu na egyaa wo obi nka sɛ menkɔ asɔre but yɛ nneɛma bi wɔ hɔ a wɔn sɛ te ɛsom no yɛ ɔno ɔpirikyi ama wɔ okay ɔtɛ ɛne yɛ ɔdi hunufoɔ A a ɔbɛhunu ɔhunu asɛm adeɛ na waka akyerɛ aka wo. akyerɛ wo te sɛ India doctor Nokwasɛm. ɔtɛ sɛ woba yɛ bɛhunu ne aka akyerɛ wo Mo. ne ayɛ ho adwuma ama wo Mo. na wakɔtie nkyerɛkyerɛ Yɛyɛ nso na ɛmfa ho. atenetene w'abrabɔ nkyerɛkyerɛ na ɛtenetene yɛabrabɔ but de hunufoɔ deɛ deɛ yɛkyerɛ na ɛwɔ w'anim nea ɛbɛsɛe w'abrabɔ nea ɛbɛyɛ yie di ama wo ɛno ne adwuma a yɛyɛyɛ Okay. nti obiara ɔne role meme Mentumi mpreach ma wo nsakyera. Dabi. Menim yɛ. Wate aseɛ? Enti evangelist yɛ ne deɛ no. Sɛ nyɛ wo adom no no. Mo, ne yɛn nso yɛyɛ yɛ so yɛ deɛ ɛsra wo yareɛ. Problem no a wɔ mu no, sɛ adwumasɛm, sikasɛm, awaresɛm, nneɛma no nkɔ, obi na atwa asɛm bi ato wo soɔ, obi na agye obi deɛ afiri wo nsam. Ne yɛn nso yɛayɛ yɛ so yɛ deɛ ama. Nti obiara wɔ ne deɛ. Nokwasɛm, abusua Tamit India spiritual doctor hwɛ ɛyɛ ɛɛ screen no ase numbers no madi kan aka akyerɛ sɛ ɛyɛ mmiɛnsa fa mu baako ɛde ɛfa to yɛne nkɔmmɔ bi a ɛwɔ biara no wo ase ɛno no ɛne no adi sɛ yɛrekasa yi wohwɛ yɛn ahobammɔ ɛna wopɛ protection sɛ w'adwuma wo sikasɛm ɛna apa ahobammɔ de ata akyire wawadeɛ anaasɛ biribi bi ekuta wo biara na wɔpa ahobammɔ de ata akyire, mesrɛ wo, India spiritual doctor ɛna mekamfo ɛde ama wo paa. Adeɛ bɛn na ɛda wo so? Ɛyɛ honhom mu anaasɛ honam ani yadeɛ? Mesrɛ wo, ɛyɛ India spiritual doctor. Abusua, ɛɛ yɛse wotwe biribi firi so na ɛma anaasɛ biribi na ekura mu. Nti ɛhaw a wote mu no, ɛɛ mesrɛ wo, adu bere wɔ sɛ wa wo nso tu pa na ɛtumi wo yɛ India spiritual doctor na so ɛyɛ na mekamfo ɛde ama wo. Akwadaa ketewa bi Akwadaa no ntumi nkasa anaasɛ ɔntumi nnante. Mesrɛ wo fa akwadaa no kɔ kɔpue mu Ahema Kɔkɔbe 18 mu India spiritual doctor nkyɛn. Ɔbɛhwɛ na waboa wo paa yie. Yɛka sɛ ɛdam ɛha wo, mesrɛ abusua momfa mo dehyɛ no nkɔ wate na momfa no kɔ kɔpue mu. Baabi mfiri no ɔbɛsɔ ano ama mo dehyɛ watumi ade ne ho paa. Sika kɔkɔɔ abusua mu sika no wɔ hɔ a sɛ abusua motumi fa na mode yie. Ɛyɛ nsɛm pii. Ɛnɛ yi moate India spiritual doctor nka. Wɔtena Koo, mo nyinaa mommɔ anan na mo ne no ntena ase. Baabi a ɛwɔ sɛ ɔde nneɛma to no, ɔde bɛto, na afei watam sika no de ama mo. Na mo nso moayɛ dɛn? Moatumi ayɛ dɛn? Yie paa, na atumi aboa Galamseyfoɔ nyinaa. Sɛ woyɛ tutututu, woyɛ dig and wash, woyɛ hwan, woyɛ hwan, woyɛ hwan, tam sɛ wɔn mu biara nyɛ bi a, mesrɛ wo, nneɛma nkɔ yie a, fa w'ani kyerɛ mu Ahenemma Kɔkɔbe 18 mu India Spiritual Doctor no nkyɛn, na afei fa bɛhwɛ nneɛma agu akwam de ama wɔn. Anaasɛ woanya asase bi, ɛwɔ sɛ wohu sɛ asase sika wɔ so, anaasɛ sika nni so a, ne nyinaa yɛ Yɛe. Bɔ mmɔden na kɔkɔ pie mu. Ɔno se, asase no ɔbɛkyerɛ wo sika wɔ mu. Sika ni ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛka ama w'ankasa woahu sɛdeɛ ɛsi teɛ na woankɔto sika amfa angu. Sɛ yadeɛ da wo so paa ma wo sɛ sɛ firi hefa mesrɛ wo ɛyɛ India spiritual doctor ɛna mekamfo de ama wo paa. Dada Mfirihyia bebrebe bi ani bi ani ɛsɛ kɔɔ furniture mu wɔ Ahenema Kɔkɔbe 18 mu India spiritual doctor baabi a kuro no firi baeɛ no ɔbɛbɔ no back to sender na wo nso ho atumi adɛn atɔ wo. Bɛrima bi abu wo kwasea, ɔbaa bi abu wo kwasea, obi agye wo sika ɔsɛ ɔmfa ma wo kɔe ɔbɛkyinsam no agye wo sika de ama wo. Awomawuo asi fie anaa? Wawo baako, mmienu, mmiɛnsa, koda no nyinaa obi awu. W'adwuma wonte aseɛ, bɛrima no nso wo fie nyɛ nso ebi a yɛka sɛ biribi na ɛkuta mu. Ɛnnɛ yi ɛyɛ berɛ a wate India spiritual doctor nka. Fo no akyi wɔn ano kɔkɔbe reti mu. India no wobɛtena ase baabi a nneɛma no firi ba biara no, wɔbɛbuebue so de akyerɛ wo. Nokorɛ bi a ɛwɔ mu biara nso wɔbɛka de akyerɛ no. Wɔwie a, wɔasi ano kwan de ama. Na wo nso, ɛba no wo wie a, watumi atena, wanya nkwa atena ase, na wo nso woanya ne so mfasoɔ daakye. Ɛyɛ India spiritual doctor na mekamfo de ama wo. Ahensɛm nyinaa, akonnwa bi atɔ. Akonnwa no yɛ wo dea, abusua panyin no sɛ wɔmfa mma wo. Kɔnkɔnan, wɔde akɔ akɔma obi. Kɔ India bɛgye w'akonnwa de ama wo. Nsanom na wɔde hyɛ bi atɔ mu tentan anaa? Dwonsɔ kurobo, panyin a wohwɛ me, wo da no adwonsɔ. Wo ba no nso ɔda no adwonsɔ, wadwonsɔ, akwadaa fiti ne nkorabere mu adwonsɔ a wanya mfeɛ 15 nso ɔda so adwonsɔ. Mesrɛ wo, obi na ɛpɛ mu ase ɛde ma wo, wate? Kɔ India spiritual doctor nkyɛn na afei ɔbɛhwɛ na wɔde aduru aka wo na biribi atumi akɔ yie ɛde ama wo. Madi kan aka akyerɛ wo, honhom fam ne honam fam, bɛrima, bɛrima afɔn, gonorrhea, syphilis, candidiasis, ne nyinaa ɛha. Me, w'ase asɛe. Mepakyɛw nya afɔnikyerɛ mu wɔ hɔ. Wɔde aduro bɛka wo na biribiara akɔ yie de ama wo. Mpɔmpɔ yadeɛ na ɛredokoro wo anaa? Mesrɛ mɛnkɔ me ase kɔ ka wo na nya akyiri haw. Kɔ India spiritual doctor nkyɛn. Wɔbɛka wo na ne nyinaa anane de afiri hɔ de ama wo. Spiritual marriage, promise and fail. Ɔbɛhwɛ na watu aseɛ de ama wo paa. Do as I say anaasɛ love me alone no, awadeɛ no, gyina no, bɔ ho ban, na afei daa daa nyinaa no, wo nso anigyeɛ a ɛwɔ sɛ wode firi awadeɛ mu nso sɛ atumi ayɛ dɛn aka. Ne nyinaa yɛ India spiritual doctor Ahenema Kɔkɔbe 18 mu ɔboa Kumasi kwantempɔn no so asɛm a me ne wo reka yi. Woduru Kɔkɔbe a 18 mu sɛ nifa signboard si hɔ a nipa nsa de ma awia da mfimfini. Follow arrow no w'anim ntentensoɔ saa. Aborosan kamakama fɛfɛɛfɛ yɛabɔ so kyɛnse kɔkɔɔ. Wura fie hɔ, ɛhɔ na India spiritual doctor wɔ. Wɔne wo bɛtena ase na afei sɛ si teɛ biara no ɔbɛhwɛ fa no pasiberɛ de ama wo. Ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada anɔpa nnɔnson. de kɔsi anwummerɛ nnɔnum, na afei India wakɔ akɔgye n'ahome. Hyɛ no nso paa fa ma me. Numbers no fa baako, ɛnkyɛ ne yɛsɔre. Yɛsɔre a, na wafrɛ India. Nkɔmmɔ bi a ɔwɔ biara no, wohaw no sɛ sɛn, yɛabɔ wo dua de toɔ anaasɛ deɛ, ne nyinaa no, to bo ase na ne papa no nni nkɔmmɔ. Na wo deɛ ara ne sɛ wo nso wobɛtu anammɔn akɔkɔpue mu wɔ hɔ, na wobɛhu sɛ ampa wiase kaa da biara yɛka no, biribi nni hɔ a anka ɛda nto pono mu, saa nso na biribi nso yɛ dɛn? Ɛte biribi mu. Yɛn nyinaa yɛ India spiritual doctor. Kasa yi na wote deɛ ɛka no sɛbi o aburu nanso w'ani nhunu adeɛ gye number no na obi ntwerɛ ntoɔ mfa ma wo yɛdi nkɔmmɔ wie a na wama nipa no afrɛ India na ɔno akasa na abusua yɛde wɔn abɛpie mu wɔ hɔ na biribiara nso akɔ yie de ama wo frɛ India wɔ 0240 55 3682 0240 55 3682 na gye wei ka ho 0208 29 78 25 0208 29 78 25 ha fa twerɛ twerɛ toɔ na afei di nkɔmmɔ wie a wafrɛ India ne nkɔmmɔ bi a ɛwɔ bi a wo ne India di na woatwa namɔ nso akɔ akɔpie mu hɔ na afei wankasa wobɛdi adanseɛ na wohu sɛ ampa Wotwa ne ho atuatuatua nso India spiritual doctor nokwasɛm sɛ okopie hɔ no ampa akunimdie ayɛ wo dea India ma me nsa so akɔ aba bio sesei ɛɛ ka kyerɛ yɛn nea woka yi ɛɛ yɛ kasa tia nsuo yapo yɛ kasa tia ahoma nnua ne adeade sɛ ayɛ nnome ama yɛn sɛ wobɛkasa atia nsuo nanso ɔno na adeɛ a ɔdoma nko de maa wo sɛ wɔmmoa no nte sɛ wo sikasɛm mfa ma woanya w'agya gyina pa sɛ bia bia nso tumi ntwi mfa wo so na wobɛsan abɛsɔre atia saa adeɛ no wofa nsuo nom a na ada nnome de ama wo ɛno na asi yi anaa? Oyo, nkɔm no ara na wahyɛ no. Ɛno ara na wahyɛ no. Sane sɛ yɛkyiri kooko a yɛnni mma. Nokwasɛm. Na mepɛ sɛ ɛnnɛ mede adeɛ bi hyɛ manfoɔ ti. Asɔfo no bi ma daadaa nnipa bebree. Asɛm a wɔka ne sɛ, Aane, Ɛyɛ fie nkonya ɛna efie bosom. Kɔpem da bɛn na asɔfoɔ bɛgyaa saa asɛm no mu? Fa nsa kyerɛ ofie. Da biara efie nkonya. Da biara efie abosom. Tutuo. Ah tutuo. Nipa nso wɔntumi sɛ efie abosom ne efie abosom. Ɛno nti na wɔdwa ato awoɔ. Na kwadwo no biribi wɔka ne saa na wɔgyae. It's never true here nor there. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛdɛn na ɛyɛ nokorɛ? Ɛyɛ huduhara asɛm. Ɛnso gold pie fie hɔ deɛ ɛne ne wɔbɛkɔ atu. Wo a yɛsɛ efie nkunya ne fie abosom no di wo nya no, yɛsɛ wo fie bosom gold hyɛ mu bɛpae. Nkunya no gold hyɛ mu bɛpae. Kwadwo deɛ ɛteɛ nie, efie biara bɛyie o. Na ɛna bɛyie no wɔn kɔ into hiding. Na esiane sɛ sɔfo no akɔ no wɔnni ani na waka akyerɛ sɛ ofie yɛ a mepɛ sɛ mɛte saa wɔ yi. Wompɛ bi atie. Efie nkunya. Efie ɛyi yɛ fɛn sɛ bosom. Efie bosom. Ɛbɛyɛ akɔ bɛka fie table. Nkonya de mu fie efie mu nkonya dan mu. Ɛbɛka fie TV nyinaa. It's never true. Bɛhwɛ deɛ wɔm nie. Mmerɛ bi abayifo no kɔkɔ hyɛ adeɛ n'akyi. Na awerɛhosɛm ne sɛ waka sɛ efie nkonya no ɛdeɛ na woyɛ ama nipa. Ɛdeɛ yɛ sɛ sɛ ɔbɛyɛ asoɛ a yɛnka sɛ wɔyɛ bayifoɔ yɛnka sɛ wɔyɛ bayifoɔ. Yɛwɔ adeɛ a yɛbɛtumi ama fi ahye. Mekura mente sɛ wobɔ bayie da o. Na mmom Kwadwo, yɛwɔ adeɛ a yɛbɛma wahye wɔ wo fie. Sɛ wonim sɛ hye a wohye wonni ɛyi advance a, pɛ advance. Ɛnyɛ saa na sɛ wohye na fie wura yɛ ɔbɛyifoɔ ɔbɛtu. Wonni bi deɛ twɛn, wonya bi a na wakɔhye. Na wahye. Ɛne ɛsan foforɔ hɔ nso a, wonkɔ program ase yɛbɛma no ade ahyɛ wo bɔtɔ mu. Yɛwɔ foforɔ hɔ nso a, wonkɔ kurom ayi a, yɛbɛma no ade ahyɛ wo bɔtɔ mu. Anaa wobɛdware. Just last week, last week yi ara o, ɛɛ man baako baa me nkyɛn. Na ofiri ɛɛ ɛɛ bie ekuro bi wɔ o wɔn ekɔ gyema line hɔ na saa kuro nso ekɔ gyegye obi sɛ abosomfoɔ ɔsɛ dɔkta me fie de paa o mesi dan bi wɔ na mekɔhwɛ dan no mhm. na mekɔ no sɛ mesi soso dan na sɛ no ɛkɔ yɛ ɛno sɛ ɔsɛ mekɔhwɛ dan ɛna ɛyɛ adeɛ na ɛde maa nea ɛyɛ adeɛ ɛde maa ne maame ɛpɛni Na maame di n'akyi. Ɛyɛ ne ya sɛ na ɔne ne ba nyinaa na ɛkɔ sukuu, na na saa ne maame panin koraa, ne ba no koraa nim adeɛ kyɛn ɔno. Na ɔtumi abɛsua na wayɛ agyapadeɛ. Enti na ɔde afidie a ɔsum pii wɔ fie hɔ. Enti ɔtee sɛ maa no bɛba nnɛ no, na wɔbɔɔ kɔ dan no, ɛna maame no kɔdanee ne ho wɔ hɔ. Ɔkɔpɛ bra no aka. Na anigyesɛm ne sɛ, berɛ a ne sii ara pɛ na ɔkyea ne maame na ne nua bɛyɛ mmienu mmiɛnsa ne ade huru tena kaa mu. ɛne ne wɔhwɛ dan so mason no, wɔn nyinaa huru tena kaa no so wɔn kɔ. Ɛna bisa sɛ, oh, ɔno nso ɔne ne maame panin no ɛyɛ fine. Ɛna bisa sɛ, ne maame wɔ he? Mekɔhwɛ dan no, momfrɛ ne maame no ɛne nom sɛ, oh, mo ɔne nam aba yɛnhu no. Kwadwo aniberesɛm paa na meka yi. Ɛna wɔn kɔɛ. Eti bra ne di ɔhwɛ dan so ɔna di kan. Ɛna efie wura nankasa so tɔ so. Ɛna wɔn aka tɔ so. Sɛ ɔwɔ firi sɛ ɔwɔ firi hi a brɛ yɛ tia ɔwɔ yi so. Ee ye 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 wɔwɔ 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 sɛ baabi esi dan so deɛ ɛta wɔ peace peace ni adɛm tim yɛ kum wɔwɔ. Na anigye sɛm ne sɛ wɔwɔ no kaa no so no anyɛ ne hwee. Aboa no kaa no no anyɛ ne hwee. Anyɛ ne hwee. Ɛna yɔm no ɔma hwɛ dan no awie. A ɔwɔ ara na ne maame no kumaa no ayɛ hɔ no ankasa ma onya kɔɔ. Adɛn a ae sɛsi a yɛse wo maame wo nua kɔ so kwa kaa bɔ no nti yɛde ne kɔɔ hospital. Ɔmo kɔ no hospital. Asɛm a ayɛ sɛ magic ɛna agya saa na ɛte sɛ aberante so fi Kumasi na akɔ okura kaa nti ɔbɛ drive na ɔmo afa ɔno akɔ akɔhwɛ ɔma kɔsɔ ɔne saa maame no so yɛ fine. Na owura no a ɔpie hɔ no, maame no ayɛ n'ani sei, ɔsɛ ɔntumi nhwɛ aberanteɛ yi. Ɔmpene no nkura hwee. Wonte sɛ ɔdane wɔ hɔ sɛ wɔreka no aku no ɛna anyɛ yie. Nti mmaa na wɔde goro no no ɛne accident na ɔhyiaɛ na ɔde kɔdaa hospital. Hey! Enti ewiase deɛ, wote hɔ a bɔ wo ho ban, Kwadwo, bɔ wo ho ban, I'm telling you. Wodɛ sɛ ɔso mfii mi a, nenam hɔ. Ɛno nti woahu kwan a ɔyɔnko adwuma afa so asɛe, n'awareɛ agu, ne biribi ayɛ basaa, woahu. Kwadwo, yɛse yɛhwɛ obi nan ho kutwa, yɛde mia yɛ Yɛ kuro. deɛ. Enti wohu saa, mɛnkyerɛ wo ma ne nto wo. Na nyɛ saa a, wɔamma Kwadwo saa mmerɛ, kɔyɛ funeral, wawu. All because of sɛ ɔno ne ba ne ɔno na na ɛkɔ sukuu, na na ɔno no ba no nnim adeɛ kyɛn ɔno. Enti deɛn? Ada obi te KNUST ne Legon a, na kyerɛ sɛ Kwadwo, ɔbɛyɛ yie akyɛn obi a ɔdɔ afuo. Ɛnyɛ possible. Dabi. Ɛnɛ Ghana wohwɛ ɔmo a ɔmo ankɔ sukuu ankɔ akyi, ɔmo kɔ na abiebie adwuma ama university foɔ ekɔ wiawia ɔmo. Twɔtwɔ zero zero. Gyina kwan so kura fifi nkura se na ɛbaeɛ. Yes. Ɔn sɛ ɛɛ Pastor Mensah Otabil, there was a time ne bank bi na ebue no ɔkasa. Ɔse university foɔ na egu bank no. Ɛna me meyɛ ma meyɛ first degree. Ɛɛ mabɔ degree, Meyɛ hwan hwan. PhD, Meyɛ hwan hwan, me masters. Ɔmo agu no. Wote aseɛ? Kɔ kɔ me kurom koraa na kɔ sɛ akuafoɔ yi kɔ akuo anka bank because wɔn bɛdi nokorɛ. Wɔn nim 00 twerɛ. Kwadwo wonim sɛ sɛ wokɔ Arab country a ɔbaa a wankɔ school to university no ne wɔ price kyɛn ɔbaa a ɔkɔ school to university. Wow. Woyɛ wura bu sɛ obi ɔbɛka kyerɛ wo sɛ matena Riyadh da. Because ɔno no wɔn nim deɛ no ne kun nko na obu no. Na ɔkɔ school ba no so no I know my right I know my right. Awareɛ koraa na ɔnya bi. Ɛnti Kwadwo, saa nneɛma no, ɛyɛ me dɛ sɛ aborɔfo no baeɛ no, yɛn nananom wɔ hɔ by that time no, wɔn anto abɔfoɔ no nyinaa ampaa wɔn nyinaa akyiri. Wonim aborɔfo dodoɔ a aba eh, lake, yɛfrɛ no sɛ Lake Bosomtwe, a wɔn pɛ akapkya no de akɔyɛ wɔn nneɛma. Wonim aborɔfo dodoɔ a aba Ɔfe, aba Tanɔ, ɛkɔ wɔn akapkya wɔn de akɔyɛ wɔn adeɛ. Ɔkapkya ne picture na ɔde kɔ a, ɛwɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn directions ɔbɛyɛ a ɔbɛ receive nsuo no power ɛwɔ ne kuro na ɔde yɛ adwuma. Wɔte wɔn so wɔtapo. Ah yɛyɛ sɛ abrɔfo yi bɛtwa wei picture ɔmo bɛyɛ dɛ ɔmo ɔboa ɔpɛ nsuo no picture na ɔde akɔ hɔ na ayɛ te sɛ adeɛ no image na ɔde akɔ hɔ no na wakɔyɛ direction na wanya tumi na ɔde ayɛ n'adwuma na obi sɛ adeɛ kye a yɛayɛ phone yɛayɛ wei kwadwo yɛn nyinaa nyɛ bosome nkruma nyɛ mogya koro yi ara. Na ɛdeɛ na ɔdɔ ɔmo adwene mu biara kyerɛ sɛ yɛ so adeɛ kye adeɛ kye yɛ adwene moa na ɛmoa moa na ɛmoa. Ɛnya nso na ehia yɛn yɛn anka oh yadeɛ yɛn nso ankasa nkɔ de bi adɔkoro yɛ yi. Yɛn ankasa t-shirt kɔ hyɛ na wasɔn no deɛ ni yɛ ne sɛ China yɛ bible kora China na ɔmo twa na kɔdwo bible bible China wopɛ mako mako 20 Unya na ɔmo anwura factory ntwa a ɔmo ni bi unya dabi anaa ne unya phone so unya ɛnso Ghana ha Woka sɛ yɛmma wo Bible mako mako atokurota thousand, Yɛbɛnya. ɛbɛboro so. Yɛde ama wo. Ɛsɛ wohwɛ nyina firi China. Ɛno na wɔn mfa bi. Mmerɛ aso. Ewiase ahokyerɛ ne yareɛ yɛ ya. Na yɛn no Nyame de saa ade no maa yɛn yɛapae ne nyinaa tuo. Madam bi baa me nkyɛn na yɛmaa no aduro, kɔyɛ aduro no yɛyɛ ma no yɛ aduro. Ɛna yɛka kyerɛ sɛ aduro na ɔyɛ no, ɔkɔ akɔdware ne bɔɔla so. Ɛna ɔkɔ kɔdware aduro no bɔɔla so anadwo. Sɛ nipa no a ɔyɛ no no na wakɔ bɔɔla no so anadwo nti aduro na ɔdwareeɛ no ɛno nso ano yɛ den agu nipa koro ani so anadwo na ɔbɔ ne pono ae mo fi saa adeɛ a moyɛ mo no maame no mo se nea mo yɛ yɛyɛ ɛna tutu agu m'ani so na ɔmo ayɛ confused ɛkoro bɛyɛ de tutu mu na afura mo ayɛ confused ae ɛnyɛ fie no yɛde de bɔɔla so na mo dware ɔsɛ Awo na wo bɔɔla so ɛsɛ ɔkɔ anadwo bɔ na. Me kɔ so me kra wo mankra wo. Apue. Mankra wo. Saa nneɛma no nni hɔ Kojo. Kɔ abayifoɔ bɛsesa yɛn sɛ mmoa. Ɛno nti na saa nneɛma no wɔ hɔ no. Ɛboa yɛn. Na na Kojo ɛyɛ dɛn na obi te asɔre dɛm? Ne ho tɔ no. Ei maame yi deɛ ne yareɛ na ɛwɔ no so deɛ nim sɛ ɔbɛwu oo. Ɔba asɔre koraa ɔntumi mma. Ei daa no koraa watwa hwe wɔ asɔre dɛm. Ɛna ɛnɛ deɛ ne ho ayɛ kamakama sei. Na ɛhefa na ɔnya faeɛ? Kyekye nie. Ei baabi a maame ɔnya faeɛ yi deɛ ɔnya baabi pa oo. Ɔkɔ baabi. India deɛ ɛno kora deɛ even ɛnso wɔ mu. Yadeɛ ɛdukuro bi na sɛ yɛyɛ no deɛ ɛbɛyɛ na ne ho ntɔ no a, ɛbɛwie akyire sɛ yɛmpɛ baabi mfa no mfa. Yɛtaa te no daa. Yɛmfa no mfa. Ɛyɛ baabi na ne fa. Deɛ ɔkuta onyaa akyi no, yɛayɛ baabi na wo fa. Ɛyɛ yɛn fault a. Nyame deɛ kɔdwo ɔde nneɛma no nyinaa kyɛ alright. Nneɛma ɔde kyɛ ɛdeɛn na ɔse ɛnyɛ. Kɔdwo yɛwɔ dua bi wɔ hɔ a wote aseɛ sɛ ɛbi obi de wo kaa anaa ɛno ɛtaa yɛ sɛ for girls ne ade ade. Wo wɔ dua no apena sɛ ɔma ne ntɔ fam na wama no aka hɔ na ade nipa korɔ no din ne ne biribiara ahyɛ hɔ na ade ahoma akyekyere anaasɛ na de kuru kura aba na de kuru afa na waka atare. Ah ɔbaa no ɔtetare wo sei aa. Ɔntwene ho. Ah daabi ɔtetare wo saa. Ɛna ɛde yɛ for girls no ho. Ah ɛdeɛ ɔtɔma so deɛ ɔ deɛ yɛne yɛde ma no de gu w'asene masa maame me nua hɔ abɛgye bi anto w'asene na ɔne wo kunu de kɔda sei pɛ. Ɛka bɛkyire. Ɔredi wo koraa yɛ ne sɛ asabi oo adeɛ nwunu bi na ɔredi ɔmpɛ ɔnum kasa koraa ti ɔhu w'anim koraa na ho nyina yɛ hɔ bɛpaapa wo. Ɔhu sɛ ho ayɛ no nwunu. Mu saa nneɛma nyinaa nka ne tete na ɛwɔ hɔ nti sɛ w'awareɛ nkɔ yie na kɔka kyerɛ wo papa a ɔse twɛn wo papa kɔ afuom ɔba a bɛmena kɔhu wo wɔfa ɔkɔhu wo wɔfa na wɔfa so aka sɛ twɛn me yɔnko bi hyɛ ha wofiri ha kɔ ɔmakura bɛyɛ kwansini baako ɛbɛduru anwummerɛ na ɔfiri afuom aba na ɔde wo kɔ ɔkɔɔ sɛ agya ɔda roma wɔfa se wɔnkran n'awareɛ ayɛ kamakama ɛnso nansa yi ne kunu mpɛ n'anim ahwɛ ɔse yoo na wɔfa se na ɛkɔda ɔkyena anɔpa bra bɛgye nsuo kɔdwa ɔdwa no ne kunu hu no apɛ na Abam no. Ɛno nti na mprɛ pii no adeɛ kyere obi so a ɔnkɔ asɔre dɛm na ɔtu amirika na ɔkɔ ne kurom. Ɔkɔ fie. Ɔse meekɔ ne kurom. Wohu sɛ mmaa bebree tie. Na awareɛ nkɔ yie na ɔkɔ ne kurom ba pɛ na awareɛ no aso sɛ twa. Ampa. Na adwuma nkɔ yie ɔkɔ ne kurom baeɛ a na adwuma no gyina so. Biribi nkɔ yie ɔkɔ ne kurom baeɛ a kɔsɛ ɔkɔ ne kurom no kɔto ne maame anim, kɔto ne papa anim. Ne papa nim mpanimfoɔ na wakɔ mpanimfoɔ no nan so ne ayɛ direction ama na ɔde aba. Ɔbaeɛ a huu. Na pagya. Eric Abosu Okan, Mekyia wo baabi a wɔ biara. Yɛbɛdi bro nyina na ɔbaa me nkyɛn. Ɔse Doctor, madamfo abrɛ me car maako maako bɛyɛ ten o sɛ six o sɛ sɛn. Yɛntɔ car no. Enti ese doctor mɛyɛ ne dɛn? Nti me ne no di nkɔmmɔ na ɔse ɔnkɔ na ɔmmra. Ɛna ɔbaa February no. Ɛna ɔse wakyɛre ɔse doctor na me mɛba koraa. Fa kɔpɛ abusua mapa. Ɛna ɛyɛɛ nneɛma maa no. Will you believe sɛ less than 2 months obi bɛgyina ne nan so tɔ car no maako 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 five. Gyina ne nan mu. Gyina ne nan mu. Tɔ car no mu. Ɔse doctor mehu sɛ memmoro sɛ menyɛ den ayɛ me sɛ afei nkurɔfoɔ no to yɛ mpɛ sɛ ɔmokɔ kora ntɛntɛntɛm na mede sika no kɔto bank because obi tumi de sika bɛto cars meekɔ aba wɔmma bio. Kodwo yɛ bebree. Obi yɛ carpenter ni, masonni, ɔyɛ electrician, ɔyɛ fitter ni, ɔyɛ wei. Obi tumi de adwuma ba ɛbrɛ ne sika no bi. Wɔde sika no bi brɛ no wie a, na ɔsɛ ɔkɔ a na ɔde bi abɛsɔ so ɔmma bio. Obi tumi kɔ sɛ yɛkɔfa no adwuma, yɛaka adwuma no ho asɛm nyinaa awie, adeɛ kye a brɛ adwuma, ɔbɛfrɛ adwuma wura sɛ ah, na da bɛn na meka sɛ brɛ adwuma. Nneɛma bebree twintwan nnipa akoma mu. Enti akɔba saa na ɛkɔ akɔhyɛ baabi foforɔ. Worekɔhyɛ fie nkonya, worekɔ fie ɛkɔhyɛ fie table, efie bukyia, efie deɛbɛn deɛbɛn, efie deɛ. Wo na na kɔfa adeɛ no baeɛ. Adɛn na ɛboa na adeɛ ammoa wo? Meka sɛ ebi koraa na fie hɔ akwadaa duru 7 years a na wawu. Yɛnwo ɔbaa hɔ da, yɛnwo bɛrima hɔ da, efie hɔ nni nkɔ aburokyire da, efie hɔ nni ntumi nwie SS da, efie hɔ nni bia nni hɔ a sɛdeɛ ɛsono sɛ menya wɔtumi asi single room da. Ɛnso wo na na kɔkɔfa ade no ma wo. Nneɛma ɛkɔ so wɔ fie hɔ. Nti obi wɔ tumi ka sɛ ei, fɛ sɛ yɛsi efie ha deɛ ei, kurom ha wopɛ baabi abɔ bo sɛ yɛ fie. Kurom ha pɛ obi a onim adeɛ a, yɛ fie na ɛbɛfa krakye. Kurom ha pɛ efie akɔbɔ mu bosea a, yɛ fie na ɛkɔbɔ bosea. Ɛsɛ dɛ nnoɔma no nyinaa sesa. Ne nyinaa sesa. Ne nyinaa sesa. Adeɛ na na nana ne ɔpapa no yɛ no. Mobaeɛ mo se monyɛ. Nanso ɛnyɛ ade bɔne. Sɛbi ade bɔne kaa nana sɛbi oo sɛbi oo kafra. Kɔbɛkɔ akɔgye de aba fie hɔ. Na sɛ wowu obi wɔ fie, Kwadwo wontumi mfa nkɔ a maka. Woba a yɛne wo bɛtena ase. Yɛbɛyɛ amammerɛ no na yɛagya adeɛ no kwan fɛfɛɛfɛ ne nneɛma na yɛde asomdwoeɛ aba. Na mo nso moatumi ayɛ deɛ wopɛ sɛ wo nso kɔfa ba no na wakɔ akɔfa aba. Ɛnyɛ ade bɔne. Ok ah India ah be na yɛ be. Yɛpagya yɛn mu eh, deɛ ɔde twa toɔ fa twa toɔ na afei yɛnkra na afei yɛnsɔre nkonnwa so ah. Ɔyɛ deɛ ɛde twa toɔ nyinaa tia ɛmma obi nnaadaa na w'ankasa sese w'abrabɔ. Ɔse hwɛ w'asetena to w'aba. W'aba pa. W'ankasa sese w'abrabɔ na hwɛ w'abrabɔ sɛnea ɛresi kɔ yie no. Kɔ asɔre kɔgye nkyerɛkyerɛ. Ɛnna kɔdwo wode bɔ tenenee abrabɔ na daakye wanya. Fa tete w'akwan ɛnde fa tete w'akwan. Na daakye wanya soro ahemman mu akɔ. Okay. Na mmom yareɛ bi da wo so, ɔhaw bi da wo so, awareɛ nkɔ yie, adwumasɛm nkɔ yie, wo sikasɛm ayɛ basaa. Kɔdwo ɛnnɛ woyɛ barima na sika koraa nni wo bɔtɔ a ɔyere twɛre wo ma wonni. Nokwasɛm. Ɔbɛhyɛ nika. Nokwasɛm. Tight one sɛ gyegye di. Na hyɛ no. Nokwasɛm. Wonnya atwa ne nni. Mo. Wokɔ ka ɔsɛ deɛ onim ara ni. Mo. Enti sɛ wopɛ sɛ saa problem no bɛto wo a, Kwasi ara kɔyɛ w'asɔre. Na wɔ bra India doctor nkyɛn na yɛma wo direction. Mo. Na yareɛ bi na ɛda wo so, Odi gya. ohia bi na ɛda wo so, Mo. nneɛma no nkɔ yie, wo ba ntumi nkasa, wo ba ntumi nnante, yɛ sɛ ɔyɛ nsuo ba, w'ani na ɛha woɔ, w'ani afira, w'ani nhunu adeɛ, glaucoma, cataract. Yɛwɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 18. Ɛda a ɛyɛ Yawoada. Efiada, Memeneda na Kwasiada. Okay. Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Wo a taa fa saa kwan no so deɛ, woahu sɛ Kumasi Ahema Kɔkɔben no, nnua nnua dan bi a yɛde sra kata so no, ne nkyɛn hɔ ara na yɛn signboard wɔ. Na ɛwɔ numbers no deɛ ɛhia wo, wofrɛ na woba a, yɛbɛ direct wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyankopɔn bɛfa yɛn so na ɔde asoɛ wo. Abusua fa number no yɛsɔre na afei kɔmɔ bia wo ne India spiritual doctor nni nkɔmɔ. Yɛkɔ die na yɛbɛkɔ MCR na yɛakyea ɛyɛ Sam Darkus, director one. Ɛna afei Osman ne aberanteɛ tete baako a ɔka ho deɛ menim din. Saa nso yɛ camera man yɛ Otwi Nɔzɔ aha Nyankopɔn nhyira mo bɔ adwuma pa. Yɛfrɛ me Bakayoko me Nyankopɔn nso ɔbɔ adeɛ adom a dasani yɛbɛhyia Efiada nso san hyia yɛn repeat ɛwɔ fie ha yɛakɔ biribiara. Yoo anuanom adɔfoɔ ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mo te me nka yi bɛ mfie bebree mmerɛ bebree na dodoɔ no ara te me nka na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ. Kumawood TV, amansan ei, yɛn a yɛdie mu.